wɔn ɛteam sɛ mpanimfoɔ mɛgye wɔn na baabi aduru no so mpanimfoɔ ama mu a saa bere deɛ wɔn abɔ nyanya ma yɛnkɔ ahoma no so na yɛne no ani nkɔmɔ anɔpa yi yɛfɛ no kwadwantwi wɔ ahoma no so kwadwo maateɛn yɛnua ɔhene na apɔm te sɛn nyame adaroma ɛne ɔponsɔ adaroma ebia ho eyi na kwadwo videos a mehyɛ yi mu nkonnwa fie so na nkonnwa dan no mu ankasa ɛna yɛwura videos yɛyi sɛsi a wɔyɛ Facebook page Akoma 87.9 FM mohyɛ tete ahene ma ne ɛho nneɛma ne nneɛma egu dan mu yi yɛho deɛ but wo deɛ bɛfa mu na because yɛbɛsi a yɛte aseɛ nneɛma bɛn na wɔ dan mu a mo kasa amanfo ababe wie yi no kɔ adaroma nneɛma ɛwɔ dan mu deɛ ɛhɔ yɛ nkonnwa fie nkonnwa tuntum wɔ hɔ ɛnam sɛ polisi no adumasa kuku kuro no mu a yɛyɛ adwen ɛwɔ hɔ nti mpanyinfoɔ wɔ atiti adwuma yɛ dɛn ɛwɔ hɔ nom a saa no nyinaa fie na adi sɛ mpanyinfoɔ na ne bɛtumi wɔn a mu kɔ nkonnwa dan mu no ne bɛtumi apɔnti sɛ wɔn wɔ fie Bacho wo ankasa no wo yɛ dɛn ɛwɔ ahemfie hɔ deɛ na wo yɛ wɔ hɔ meyɛ mpanyinfoɔ meyɛ bishia ɛwɔ kurufo no adumasa nsɛm a ɛbaa yi nyinaa Bacho kuro no yɛ dɛn yɛate sɛ yɛ sɔkɔban kuro no ma me nkyerɛ mu kuro no adumasa no kurufo no adumasa no ɛyɛ ampanyinfo asase so na kurufo nyinaa te yɛna na panyin ɛna ɔde yɛ mpanyinfo no firi adumasa koda dɛm ɛna ebi no migrate back kurufo a ɛyɛ mpanyinfo asase bɛkyerɛ yɛ ɔmo kyerɛ nti kurufo no ekuruntuom nnan na ɛwɔ so ɛmu wɔ mmoabota apaa so ɛna adumasa ɛna kwaaso ɛna adehyia na ɛna na agyare ɛna na agyare na ɛne mpanyinfoɔ no bɛkyerɛ saa asase na ɛyɛ ampewie wɔ asase no yɛtwe baako mfomfoɔ no adumasa no ɛne ɔmo asase wɔ hɔ no nso dada wɔ hɔ nti akonnwa a yɛka ho asɛm yi ɛyɛ akonnwa a ɛyɛ ɔhene a anaasɛ adehye busua no a mowɔ Krofrom hɔ no nkonnwa fie so a mokɔkɔ yɛ amammerɛ ɛhɔ nam sɛ yɛyi ɔhen foforɔ a mode ne kɔkɔ sai na ɛbaa ne sɛn ɛna ma abɔ kogyan ma wɔn de wɔn nsa buru wɔn afu mu a wɔn su sɛ amanfo aba bɛwi a wɔn nneɛma yi ɛbaa ne sɛn na tia ne sɛ adwumfo akonnwa ana adwumasa akonnwa no manso ba ho since 2003 ɛmla nana akɔsi agyale onya ne baabi kɔɛ na manso sɔre ɛna mpanyinfoɔ bɔɔl na nti 2005 ɛna ɔponsɔ ɛde n'ano to asɛm na mpanyinfoɔ a na yɛne no adumasa no ana adwumfoɔ no yɛhyɛ yɛmfofo no yɛ tudɔm no wɔ dumakwae nti tiame ɛna bɛ dumakwae ɛna ɛpɛ tudɔm a nana ɛkyɛnpɛn hu nti 2005 ɛna mpanyinfoɔ nhwɛ nsuo na ne nnipa so ɔhene no sɛ ɔmo ahwehwɛ no ahu sɛ ɛsoadwumfoɔ na ɛsoadwumasa ɛna yɛgyina hɔ bi no asante no sɛ saa na moka bi a ne sɛ ɛsoadwumfoɔ na ɛsoadwumasa memfa na adwumfoɔ memfa na adwumasa ɛna obi asɔ no eti obi a sɛ nana akɔsi kɔbɛn champion ɛna ɛde hyɛ kan wɔ adwumfoɔ akonnwa no ɛna kɔbaa nti okusa baa na ntumi ho ase kakra ne ade wɔ hɔ ɛna basafoɔ de petition kɔɔ ɛna ɔmo hwɛ mu ɛna ɔhene adawo ma ɔponsɔ ne ne nhunu ne nyansa ɛna ehu sɛ Krofrom adumasa na ne ebi anim a yɛ sɛ bisapanyin kɔgya abɛn
ekuta krataa bi krataa no na nanom kenkan emu say the president nana kwame apia so onu adumasa ekufo na adumasa eyi no bia nti ɛhɔ no ɔpɛnso bia ma abusuapɛn kɔgya do Akoma FM na ɔmo sɛ ayɛ bukurusɛm na abusuapɛn kɔgya do abutu eti ɛno kɔbaeɛ no na ɛsɛ bukuro no abusuapɛn obi na no ba eyi obi adumfo kɔtena ase na ani hyae ɛna biribi akɔ bɔkɔɔ eti wɔsoa na obi ni nyame nhyehyɛeɛ na ɔpɛnyɛ tampɔn a ɛyɛ adumfo no onye ne bed kɔɛ na kasa no nyɛ mu no sama ɔbɔnam so kɔkya nso bi akɔ so adumfo na so adumasa no ɛma na adumfo ɛhu pɛsɛ ɔbɛ adumasa ɛyɛ dɛ ɛbɛdi nsa ɛna ɔpɛnyɛ kɔgya dɛ sɛ ɔho aka asɛm no yɛ ntontumi ma ne pon ɛna bɔɔ no ama ntihu mpanyinfo kɔtɔ santihu ɛnu na santihu sɛ ɛdeɛ abusuafo no na kwan no ɛtɔbi ne nsa na obi nsa no yi afa ɛfa friday ɛtu botom abusuafo no tie no ɛpɛnso kaa yi nyinaa na ɛyɛ dɛ ɛyɛ ne saa pɛpɛɛpɛ eti na asomdwie wɔ hɔ no bɔ ne bia na obi ka sɛ ɛdinfo ho so wɔ hɔ a ɔmo boa ɛne bia ne hɔ nti saa ɛdinfo ɛnya ne kra ɛdinfo ɔkɔ ne kra akyi a tabla na tabla champion ɔno ne tam ofiri hɔnom no na abusuafo no ntumi sɛ kunya sɔfo adinfo aba nkunya sɔfo a ɔpɛnso sɛ abusuafo no nfa ne nkunya sɔfo no ne botom eti adumasa abusuo no ne nkyɛ akunya no yɛ dɛ ɛyɛ ne bia ɛna ntam bebɛɛ daa abusua no ebi wɔ ɛka ne sɛ ɛkyinan abusua no so eti ntam bebɛɛ bi no na ɔmo nyinaa kɔɔ santene hɔ naanu yɛ ɛna ɔpɛnso sɛ asɛm a waka no ntumi nnane no naanu yɛ a yɛbi to tia gas ɛwɔ abɛnsa ase no ɛna ebi na efi ɛkɔɔ pɛtɛn hɔ eti sansan so na ɔhene sɛ waka yie eti ɛmɛma kwan na ɛdinfo ahene a wɔba no ɔmɛsi bibi nkyɛn do ɛna nea ɔpɛnso aka deɛ wɔn ana betumi aba no no ɛna ɔmo ɛma kwan nyame abɛn ɔmo akɔhyɛ nhwɛ nhyɛ a deɛ ne na di kan so ayɛ ɛna n'ekyɛn ɛdinfo kyɛn ɛna biko ɛna ɛdinfo no konya sisi biara ɛde wɔn ne ɛna anabo ɛyɛ bi ɛde ne edumasa biko ti ɔmo kɔhyɛ ayɛ no wɔn sɛ adeɛ sɛn wɔn nyinaa kɔ ahemfie ɛyɛ hɔ dɔm ano ɛti sɛ asogyafoɔ bi twa ahemfie no ho ahyia ɛwɔ kofi na dumasa asogyafoɔ ɔmo sɔ awieɛ no na ɔmo pie anaasɛ na ɔmo da so hɔ na yɛwɔ ahemfie ɛna kofi na dumasa ɛna ahemfie ɛyi buku ahemfie ɔmo akɔtwa ho ahyia no nso ɛyɛkɔ abusuafoɔ no wɔ hɔ nipa wɔ hɔ nti obiara bɛka sɛ na ɛkɔ deɛ na ɛkɔ na sɛ yɛka kyɛ obiara sɛ obiara nya abotire na wei no ɔhene ayɛ dɛ aka asɛm no yie eti na sɛ nipa no bi yɛ dɛ etutu ne kaba ne bɛɛ bi ebedi hɔ no sogyafoɔ wɔ hɔ nom ɛbɛɛ 21 sogyafoɔ sogyafoɔ a wɔn hyɛ sogya ntaade a unse wedi soja ni a tuo sisan wo mo kon ho nya ni transfer so kofi na dumasa o ba ka ampe kofi eti aba sa na dindia na dini ese abusuafi na ne ko na so mu tutodan o ma tutodan ni wo ho ma ebe mbi ekono na lankuse bi ɛbi ni kaba ɔne netufoɔ na tɛwɔni bɛhɛ nsekan ekyi. di sábẹ na sojafoɔ na bakɔ. na sojafoɔ no aba hɔ ɛkɔ na ɔmu wa around eti ekyir no ɛbaayɛ no ɔmu a export no ɛbaayɛ no polisifoɔ nso ka ho but bɛn ya ne sɛ polisifoɔ mo hwɛ na tìmọ̀nìfoɔ de tìmọ̀ ahyɛ ne nsɛm na ebi de sikan ewu ahemfie efi a palok bi da no wɔn de budget sikan yantan etwa keke
after you know pilot ni na no ma prayer in film omu bewu ahono e na say film nipa wo mu nti e na me no si no e so ni ko omu bewu ahono omu konkonya be no straight ebu dano omu bu dano omu bu amu omu so bewu obia eden eden e se chief yo no ni na so afa eteke ene mama for nyama onye ne ta otire na bibia ne bia so won ti bibia sia o ni won na opinso no e se ko opinso de hu adu ni na wo di tinu so nko na so ni nyame ne ya adu na amma aduna so nyansa na amanti enso aka so ni bi hia mo a enka bi ne bi enti sojafoɔ ne ba ya wo mo no ehwe patrol niam ne eno sojafoɔ de o man tache obia o man fam sa ko bia sojafoɔ de mo anye bibi na anye any offensive for bia ya say no ma sarandi iti no any area ho ni na nti eno atina patrolfoɔ no so ede land cruiser ba fie ho patron eno mo bowura fie ho mbowura fie ho ti wo show dem ani apempono no yes wo she ha ni apem wo she ha ni apem so for by Facebook page a ma hu say abrante ba ko ne mu ne hwene so moja ta eno de no eye twede ana eye tuo na pem no saa emu de ahia eno no nti eno nso ne de baja bija no ba bia wo begina no ba bia bi osi we na nyina ho bi ntime ho ase na ema hey wow abusafo o de ebrai Facebook page no so ate na be hwe chansi ni ade a sisi ho ne snaps ne ho ne ma nyina nti wo mo baaye no nti matwofo no na baaye wo bowura nkonya fie so ho matwofo no edan de oni de ebi froda no fasu ko sim na oni twitwa paloko no matwofo na ye saden oni kuta market nti we no yenka se akronfo na emom ye matwofo a wo ma ba mo ni gani mo ni tuamu bi koni nyina ya witness na omo ba ya no matwofo no ba no mo se mask na omo akata omanim on se ni suma ba ni bi se temi ade na ebi kan omo de kan eni ti ya ni ya sa de ni omo se temi bi tu a se etemi eyi but eni pana ni ro kan ni no omo le like ti ani gba efini ai se ma hu se mo ura ho a kwan kese da ho a betim de ka ewura nti ode land cruiser no de nachi ewura mu disatuma mo yesa no nyina na esa mo nyina mo ye mema ba na mo ayemre na se no kwere ba ko pe na wuni no kwere no enye de nti obi a otwante na da no de nya opo bi kata na so ibi twante ba ko be ko so twante sa ba no kwere no nti na se bi na na no kwere no be baby yedi obi ni se no kwere no be baby ade na ye kan wa so na na meja pade e da da na nipa ente no kwere na ema sa na ma ne ba no hu openso onu so press you into ade asugu be ba no ye nya adina but ndani de nyina so you can throw what you man oboko so can throw nti pacho nti bebrebe no mutimi wura adan ni mu a wo mo efa akonya tuntum a ye ka ho asem yi ebrebe no be number to 10 to 21 move on he anopa na anajo okay yes no anajo nti dia no mo fa akonwa no dia bi no mo fa kan ho company phone no wo dem o na me ka so na dia ni enye wo dem wo no no nti English mamo e wa bontintin this company phone na yes good work so eduma na no bi e ma wo preserve ai because all heavy to say niema tete niema ya sheda de asie se nchirima so beba na omo abehwe na omo nti chese me hwe video ni dia me yema hye me okay you cool no
ekuru no me so ebi maybe even for first university emu yɛ research abi kan there ɛyɛ amammerɛ ko a ɛwɔ hɔ nom a kumasi no dodo no nim baabɔfo no deɛ ɔmo ba tourist ɛba hɔ eti ɛmu na ayɛ sɛ world trade center issue no bi baeɛ a tourist ɛyi no baa fam na aborɔfo no ma ɛbɛdi ɛna cars bi wɔ no eti nanam ɛnneɛma bi wɔ hɔ a ɛmu tumi bi ɛyi ɛkyerɛ so na ɛhanfi no ɛnneɛma bi wɔ hɔ a yɛkyerɛ nkoa ɛnneɛma no nyinaa wɔn atete kɔ yɛnyɛ adeɛ saa ma ntimpacho officially no eba say no ma report ya ma police pacho mpanyinfo de no ana police asesen police etu anamon asemi esi da bai esi enra etu nti efrin run be kan opay no mímu sase polisi fo atu wana mo omatima aso bi mu ana ene bi e police en ba mi so ma so bi mi but en so na to anama eno anu mo center police station dan pe police for mo bi na bi no e won to ga so ma ka center so so ni wan to ga so no mo de mo hwehwem na bi bia na mpe e saye abia ofi eye amamle kwa so bi I don't know the criminal aspect of it. But traditionally, no. Mama mansia mama open so aswati. Open so then so so me be between now say any baby an open so tenase and open and yes if you are wo people are wo we be attend the corner and from the other ako no and from the be time hi ba mani mu ya no de mu susu mu de mani abu yes bia obetima ya sa de no mu de mani abu say asumasi mu susu say asumasi ana obentin ene betima ya sa de that mu was say fact and I say money na mudi mususu say on be yes fact so abia ye kan ho asem abia you two one among obi ntimi stretch but ntimi find see me pan direct but when I'm at least for bearing you you tell how that you know obi any one every chance and then na feel it's your alleged you should be a really between us and now become suspect and yet anything can be a really crime suspect. I see. And so they say as oko kronimu a baja busiam no mu no efrin run eba no busian ankasa mu no emuti sen asumdie wo mu ana sel na no busian no tokwane na namase sa my time is running there on cabin no be a program here okay Mate said ya woka se kro no mu esiti na ma memfa wusi ha na mene minua the legend Akwaboa yes